Ago. Me ma wako ababa Tete obi ka dwumadi so. Me ding de Jimmy Hanks. Ya sang ahia bio. Ya retia ye nga kenkan ne so. Eye Ɔba Bɔne Dane. Na so asa na ye be fiase no me de aseda kese ma Bureau of Ghana Languages. Se won ama me ho kwan American won homa Ɔba Bɔne Dane. Efe me da cdfi.net ase se won so aboa dwumadi. cdfi.net ya ba efu bia bia wodi gwa wo ho. Se wo pese wo ton niema ko cdfi.net niema na wo reton no twani fonini na fakogu ho na won a wo beto ne mfrɛ wo na wone won kasa won so wo pese wo to ade a dwudwo hu wo fi ko cdfi.net na di ugwa wo ho yo mede aseda kese eni nchia ema mo a mo hwedwumadi nyina ni titru michia Mrs Augustina Owusu michia Owura Samuel Ofosuba Raphael Esieduotu Esamwa Emmanuel michia mo amukeke ka ho nyina yo yemfi ase Ɔba Bɔne Dane tienum eframa fa asotwe no so kakra no ni mako refi amane a ohun kan no ewom se na wofo kasa kyerɛ no kan nanim wo nea ɔyɛ no ho de nanso nsakrai bi amma impanyin se wo basa wasaw bɔne a se no se wasaw nyefe na nse no se okra titi gumu ni mako asɛe dedaw onipa nso genkanare a ɔsendade adwene foforo ba ne trim esane masita botwe ne na akyerɛkyerɛfo modimbo inti na sukuu no wɔ afu kɛse bi wɔde ɔfa bi dua abayerɛ na ɔfa bi yɛ bankye ntɔrwa ne mako afu no akyi na wɔyɛ nkokɔ na wɔtwe biara osukuu ni biara nya kesua bia kokofie afi biara awie nso wɔto mofra no pon wɔde afu no mu no bai ne nkokɔ no bi na ɛyɛ adwene animakode bai na ne mfɛfo no gyetu mu ne sɛ wɔbɛkɔ akɔsɛe afum hɔ niema no akunkum nkokɔ no ɔfoforo de sɔw so sɛ wɔbɛgya wɔn anan agu sukuu adan no mu ne abrana no ase beebi so kɔ no de ebinom anya antum nanso ni makosi su dua sɛ wɔbɛyɛ ɔtua aso se enye sɛ anka akyerɛkyerɛfo no bɔ wɔn maasa nanso wɔbɔe enti papa nyɛ hwea bɔne nso nyɛ hwee efei na ato ɛho nhyehyɛe atakora baasa no mu biako de tu gua sɛ wɔmfa nhyɛ na ade kye benada enedwo wojetu mu keka ntam sɛ nea wɔrekɔyɛ no wɔrema ɛho na hɔ da wɔka de pia so sɛ ɛba sɛ wɔkyere obiako mpo a ɛnsa sɛ ɔbɔ nkae no din benada nwumra ni mako didi wie no ɔma ne sekan ketewa nanam bi so hyɛ ne kotokum wiewie a ne ho fi adi okogina ne mfɛfo no adan akyi bɔ hwema frɛ wɔn ɛni gina na wɔahyia dedaw a wɔkurakura sekan entempara na wɔde wɔn ani kyerɛ sukuu mu wɔkɔ afum hɔ kan kotwitwa abayera hama no nyinaa mu wɔwie no wɔkɔ ntɔrwa ne mako no mu kotwitwa ne nyinaa gui efe wɔde wɔn ani kyerɛ nkokɔ no so wɔkyekyere wɔn miako suso wɔn ano na wɔwɔ wɔn sekan kunkum wɔn nyinaa nea etwa to a wɔyɛ ne sɛ wɔkɔ sukuu abrana no ase kogya wɔn anangu hɔ wɔwie yi nyinaa yɛ no wɔn ani gye sɛ watumi adi mmerimasɛm a ɛte saa efe wɔde komye kofie kɔdae wukuda nopa sukuufu bedu sukuu mu adenni abrana no su nyinaa yɛ sɛ bitie finkuto akyerɛkyerɛfo no nso du sukuu mu a asɛm a abani adwene bi ba wɔn mu biako trim sɛ ebi enya hɔ nkuto na nkrɔfoko asɛe enti sukuufu no bi nkɔkyin sukuu mu hɔ nyinaa ebinom de wɔn ani kyerɛ afum hɔ wo bedu hɔ a bayire na wɔtwitwa mu yi wɔkɔ wɔn anim kakra no wohu sɛ ntɔrwa ne mekɔ a afi asɛre so no nkrɔfoko no atwitwa ɛno nso agu ɛhɔ ara na wɔde ahopopotu mrika kɔbɔ akyerɛkyerɛfo no amaneɛ ma wɔkɔhwɛe wogu so redi nea aba no ho nkɔmɔ no osukuu ni abiawa bi de mrika bowra office say masita
Nkuko no nyina wuwu. Masita botwe sori de ne nsa bɔɔ ne yam sɛ egya mewu a. Entiam no ma kyerɛkyerɛfo no bowura office sɛ wɔkɔhwɛ nea ɛreyɛ Masita. Ɔde amane no bɔɔ wɔn no. Wɔn nyinaa to santen kɔ nkokɔ dan mu hɔ. Wɔn ani bɔɔ nkokɔ no so sɛ wogu hɔ no ebi tia mu sɛ, "Oh, ewudi sembe ni." Sɛnea wɔbɔ mu ka asɛm no penkropɛ no, obi gyina akyiri a ɔbɛka sɛ gyama wɔhyɛn abɛn ma wɔn. Akyerɛkyerɛfo no fii hɔ pɛ na wɔkɔhyɛ office kɔsusu asɛm no ho. Bɛyɛ dɔnhwerew biako na ensi baabiara. Wɔn kɔmɔbɔ no fa bi ni. Yentumi. Mede, menye ni sɛ osukuu ni biara betumi adi saa nsɛm oni yi. Enti nkrɔfo no fi krom. Owusu. Ko. Mede wonya adwene. Kai hu sɛ abɔnten bɛyi benya wa. Ofie bɛyi frɛm. Aboa bi bɛka wa na fi wara wo ntamam. Enye dengara yen sukuufo yi bi frɛm. Nti madwene ne sɛ momma yen popo yen ani nkyerɛ wɔn na wobeyi nipa kono aba. Sɛ wɔbɛtena hɔ ayɛ honhom ema wɔde wɔn sekan agua onanka na ɛsɛ wɔn ara. Antobam. Megye di sɛ nea owusu kan no ɛbɛyɛ adwuma. Enti momma yen so nhwɛ. Masita. Me so mepene so na emom afutu kakra a mede betare ho ne sɛ ɛya montɔ mo boase nhwehwɛ mu yiye. Efisɛ mpanyin se wotɔ wo boase igwa atete a wohune nso no. Efei momma mo aso mmɛn asase. Nea ɛka ho bio ne sɛ mema kro no mu mpanyifo nso aso ate. Nsusuwi no twae no wofi office hɔ. Woma wɔbɔ akyene frɛ sukuufo no nyinaa behyiae. Wɔbɛgyina hɔ no, sɛ wohwɛ wɔn anim a wotumi hu sɛ ehu akita wɔn. Efei Masita botwe pue fi office begyina wɔn anim. Ɔtwetwe ne tross no kɔ soro. Ɔfa nhoma kɛse a sukuufo no nyinaa din wom no, na ɔfrɛ wɔn din miako. Efei ɔkasae sɛ, "Nnɛ yɛ da so no wonko. Efisɛ ne ebi mai da wɔ Kubase ha na abayi. Mu nyinaa ni tua nea esi sukuu mu ha. Eye musu kɛse. Yen akyerɛkyerɛfo yi nim sɛ mumu binom na wodi saa nsɛmone no. Ebinom nim saa nkrɔfo no, nanso esane sɛ wɔyɛ namfo nti wosuro sɛ wobeyi wɔn ama. Abebiako sɛe nsa. Ne saa nti yɛrebɛtwe mu nyinaa so akosi sɛ mubeyi nkrɔfo no aba. Asotwe no ne sɛ obiara bedi ma ahyew dumien. Efei yebebu niema a hasɛe no ho kaw nyinaa na moatua. Nea etwato ne sɛ ade bɛkye no na mo de nkrɔfo ko no aba. Ampaniampa wɔde opon besi anim hɔ na wɔfrɛ wo din a na wakɔ bia opon no so agye dumien ahyɛ wo ho. Sɛ ɔkyerɛkyerɛfo biako bɔ mmaa no na ɔbrɛ a na wadan ahyɛ ɔfoforo nsa. Wɔde saara bɔ wɔn nyinaa wie. Akyerɛkyerɛfo no fi sukuu mu pɛ na wɔkɔbɔ odikro ne ne mpanyin amane. Wana so kra na wɔkɔhwɛ nea esi hɔ nyinaa. Wofi hɔ pɛ na wɔbɛbɔ dawuru sɛ nea abani. Nti nea ɛyɛ ɔno no ɔmeyi ne ho adi. Ni makwanfo te asɛm no pɛ na wɔfrɛ no bisa no sɛ ebia ɔka ho ana. Ɔka soro ne fam sɛ onim ho hwee. Kro no ani dane na sɛ wonam abɔnten a nea wote ne asɛm bɛni. Asɛm no sii no, akyerɛkyerɛfo no bi de wɔn ani bu nipa bi te sɛ nimakone ne namfo no. Ne sɛ nti wɔbrɛ wɔn ani ase hwɛ wɔn nantew nyinaara. Teacher yentumi hu sɛ ɛyɛ a wɔhyia wɔ wuram baabi. Nea wɔyɛ wɔ hɔ de onim. Ne sɛ nti ɔyɛ n'adwene sɛ ɔbɛkɔ akɔtɛw. Asɛm no sii no, ne nansa so awia bi ɔfa na afiri a wɔde kyere kasa no na odii kan kɔɔ hɔ. Ɔkɔtɛw baabi a obiara nhu no twɛn nimakonom. Ankyɛ ɔbɛte a namfo yi na wɔrekasa bɛyi. Wodu hɔ pɛ na wɔtenatena ase susɔ cigarette
ano fi ase no mai wonom no na nkomo ni na mu nimo yanom asenkesi na abayo yenim se saa na ebeba anka ya anye atakura nimako efe di mabo hu se won sa kanyen a yawu nimako hwe muntie minimako di minsuo se yen hu beda ho a efi yen ara enti ni amepese me kan se obiara mmodi nkyire obi bisa me na me se minnim ho hwe a obetwa me na anu ansi wobehwe a teacher yentumi no wapue afi won achi wo hu no wo ye se wo regwan na o se mahu modedaw enti munwan mode muntu a monkomo no so se muntumi ntua so de a moma yenko obiara entumi ankasa na wo sori di teacher yentumi anim call masitafi oti nsem no entempara na oma wokobo oman mpanyifo amane mpanyin hia no woma okyerema anya ne siich ne so eto entwa na ahimfi ho ayema dedaw wosoma kofre mrante no awofo ba ahimfi ho woma teacher yentumi bo ni nkro woniema a esisi wo wuram ho no nyina ho owie no mpanyin bisa amofra no se nia won kyerɛkyerɛfo no kan no wo mu ana wo kan se enim enu echi wo ma wo bo wo nkro ni mako na okasa ma wo nyina o se me na amfo baanu yi rije yen ahome wo mfikyiri baabi nia yehu yara ne se teacher yentumi abefi yen so araw asema efi na enum bai ne se yen na yekodi nsemone wo sukuu mu ho enti ye mesenko yeyi yen anu biara nso wante yen ase enti ene se yesoridi nanim a ode yen abedu hayi empanyifo bisa teacher se owo adansefo ana na o se you ehora na okoma na afri a ode kire won komo no so besi igwa no mfinfini na obue no de nenen ma obiara tibi efei na nimakonom ho afi ase rewo so mpanyin bisa won kasa no ho asem no wanya asem biara anka wohwa won ho ada ho dedaw ensi efei wo kan no kware se eye won enkrofu tu won anu gu won so se oya okum nipa anka mranti no fu na wo befa afiguam ho awofo no hwa na ne asem no rekọ no nye enti wodi gwanto ama mpanyifo atiti ubi se won ka bi ma won mpanyin kotu agina na wo bae no ochiaminim kasa bebo amane se nana ne mpanyin ekire yanyen so yenkura no bone musuma yen abrewatia ho ye de asem no kotu nanim no kware ne reho se mranti yitumi ye ewukade a etisa o se abofra se ope adekokwa ehu a wode damrama bo nkramu de kire no osancha ne hu se wo ba kosumina so na owoka no a wontwa ho nkyene na woye no aduru o se sebe wonyinyiye a yebebu aten enti yanhwehwe asotwe a efata emfama won endi oboa yen ma yehwe asotwe a efata na ne ekosi ne se wo mu biara ntu asidi mpensa na wonfa ntoto niema a asai no efe won kotwitwi ubiai a wosai ho no na ne etwato ne se wo mu biara bedi ma aduonu asan ahyebo se obeye abofrapa mpanyin enye se mokanin eginatufu no pene su se sara na ye kan awofo no pene so se wo betua kawo no na mofra no nso wantwe won aso se ne awaka no eno echi gwanu tui ma obiara ko nifi asem no how ni makwa awofo yiye efise na obiara bu na awofo no wo krom ho beye nansa na enobru wantumi nko ogwa aso awofo yiye adwene se wo beyi ni mako afi wo ho de no akoma ne wo fa kofi banfo wosuhum wo de oseye oyo kra no ya odebi wo fa banfo nya nkra pe ena osi mu ba kubase ho odui no wodi amane a ewo ho nyina amane no mu na eja preko da no edi kire na konta banfo se opese ni makokotena ne nchen
Wɔfa banfo nso pene so na ɔkae se ɔrekɔ a ɔde no bɛkɔ. Odi nansa okubase hɔ na adere bɛkye na ɔnenimako asim no. Agya prɛko frɛ ne yere na konta enenimako wɔ n'asa so. Ɔkae se ɛnyɛ bɔne bi nti na mefrɛ mo sɛ yɛmba nimako brakyew a ɔrebu no. Ɛyɛ me awerɛho ne animguase sɛ nimako yɛ saa de no. Mumisa no sɛ dɛn na ehia no a waka akyerɛ me na me de abɔ no atimoden pɛn. Bibiara a ehia abrante sɛ wo no ya to bi ama wo. Adwuma a yɛreyɛ yi wunti na yɛrebrɛ. Kan hu sɛ wiase a yɛti mu yi no ɛyɛ ɔhaw amane ne apreapre nko ara. Ɛno nti na mpanyin se ɔbra yɛ ɔko. Ɛnyɛ sɛ ɛyɛ ɔko nti wo fi ase pɛ na woreto twɛre. Ɛsɛ sɛ wohu tamfo na wo kari na ahoɔden ansa na wohu twɛre a wobɛto di adi no so nkonim. Ɔpanyin na obi nya ebi da na enya abofra. Ɔkwan a wonam so no nye. Sɛ wansakra wobɛkɔ amane kɛse mu daakye. Nea otwasa no nim sɛ n'akyi akyea. Abofra nso bɔ musu akron a ɔfa mu enum. Saara nso na sientie gware nkrannen. Ni America nyinaa ne sɛ ma w'ani mmra fam na fiase dwen wo daakye asetena ho. Worekɔwo wɔ fa hɔ yi ayɔnkogoru asanom miapɛ anihaw nsekudi ne agobɔne nyinaa mempare wo. Saa nneɛma yi go nipa nim ase. Worekɔ yi mete sɛ wasan kodi nsɛmɔne biewo a miwu ase ara nen. Wɔfa banfo de kakra toa na konta no de no so sɛ anka mempɛ sɛ mɛkasa efi sɛ befu akro wɔntwerɛ no imprenu. Nanso mpanyimfo no ara na ɛsan kan se abɔso baa na ɛma ogya pai. Enti mɛka kakra. Nimako nea medere ka w'agya de no ho ne sɛ dimpa yɛsen ahonya. Ɔbɔ adeɛ bɔɔ na ade no ɔbɔ obiara ne n'anim. Ntafo sɛdɛn ara a biribi ketewa bi wɔ hɔ a ɛma wɔda nso. Onipa biara nso animu nya bien na wosɛe biako a wakɔfa foforo no ahyɛ. Sɛ obi wɔ ahode na oni dimpa a obiara mu no. Nanso obiara bu ohiani a ɔwɔ dimpa. Woyɛ abrante yi, wode w'ani to fam, toto wo nneɛma nyinaa pɛpɛɛpɛ a ebesi wo yie. Kae hu sɛ ɛsen ana ɛyare kekaw. Obi nso nkɔ obi kuro so nkɔyɛ ne ho agyeman. Enti yɛrekɔ yi tɔw bo ase. Masɛm ara nen. Wɔfa banfo wie ne kasa no. Agya prɛko ka kyerɛ ne yere buru ase. Ɔno nso nka bi nkyerɛ ne ba no na ebia ne de no koraa na obetie. Kakra a ɔkan ne sɛ Kofi wunim sɛ wo nkutoo ne yɛn ba. Wo ne yɛn kanea wɔ asase yi so. Kanea wɔ hɔ yi emu yɛ fi a enhu ade yie na obi mpotumi bisa nea okura kanea no sɛ wunhu sɛ emu ayɛ fi ana. Ɛba saa no webu ho animtia. Biribiara a woyɛ no ɛka yɛn bi. Enti hwɛ w'akwan yiye. Nea aba atwam no ma ebi mmabio. Sɛ wobɛfa yɔnko a fa yɔnko pa. Ayɔnko guru inti na ɔkɔtɔ enya ti. Ɔbɔ adeɛ no mfa wo nkɔ jojo. Kakra a mewɔ kanen. Yo, ɔba bɔne etienum. Aha na esi. Nsɛm no dɔɔso. Kyerɛ wadwen fa nsɛm a esisi yi ho ɛwɔ adwenkyerɛ bia hɔ. Ɛyɛ akae sɛ wo bɛ like. Ode sini bɛ mna wo namfo no. Efe subscribe na bodong no na yɛde sini to hɔ a YouTube ayi asutri. Yo. Da yɛbɛhyia bio no yɛde eti ɛtɔ so asia na ɛbɛto ya so. Makwamo.